Wala busunya mo bia kwa ba de be inside GHTV ani de ma me so ba na o mi subscribe button no so na afi eye be on one channel no mi no so aka ho ama me message so be like if you don't know drop a comment as well abusunya eye Nayas ababonten wa unim ntokwa na beef a one eye Adwenepahene ewo ni na de ma sa beef na sorry ye obeka ya na eye Manase ede eye Nayas audio bi ebeto abonten a ɛkyerɛ wafa ɛyɛ ne kunu achi na sansem wi na ɛyɛ sister coast ɛkɔka sansem ne bia na Nayas bufu ya o sister coast edidi ɛyɛ ne kunu atem na denti na wɔso obedi ne kunu atem ti wodidi ɛyɛ sister coast atem na ɔkɔfa ɛyɛ Adwenepahene so hene asem ɛbaa mu na Adwenepahene de no ɔbɔ na kutia wambɔ ne din nti akutia ne mu no ana Adwenepahene so ba abɔnte na ɔse kutia yɛ de enim ne wura ansem na wɔkeka no o pa kyerɛ sɛ yɛ no Adwenepahene ana ɔka ni na ne sɛ ɔse nipa kro no ana blogger kro no ɛyɛ sika sika ɛkɔma ɛyɛ ne ba ɛne ne maame yes na sɛ sika no Nayas ka bibi sɛ 500 na 600 cedis Adwenepahene so hene ɛka sɛ ɛyɛ 1500 Ghana cedis that's 15 million titi sika no nti abusua sansem wi ɛna akɔfa beef kɛse aba ɛyɛ Nayas ɛne Adwenepahene ntema atese secret drop ewo sa beef we mu no abusua me kra metie na me ho awose kra agume de etie ne se eye Nayas ababonten Adwenepahene ka so be release some audios bi ababonten ono di can be release some secret bi about Adwenepahene atese abusua wote sansem na oyem kra be hyew ye nche ho bebre ne yenkohwe sa video ne ba ye ba ye betua nkomo no so but answer na no message so won subscribe ya no mi subscribe button no na afi ya bell na one channel no wamia na notification bell no se be mbre bia me ba wo so won sabetimi aka video ni bi na wone wadofo ye de etimi ahye bi saa so na meka say wo be like video no drop o comment as well nti abuso yenko ne nkore video no ye ba ye beto aso Any parfum na kansam fun pa mo cho mo share mame de na ni mo ehu na di nsemu de ne sia pro de wo kasa kura mo hwe ne sen no oh god ube wonse wan pa na be wonse waye busy wa brochire ha say ya wode be ka obi ho ansem anase sikani be pa na be wonse nani abra wokọ na adwuma asabi wode be ka obi ho nsem a ennim upese hia wa keka nkofo ho nsem sampa cho mo share mame na di nkonkonsa sa na hwede wa bra bobe yo eya hwe nanim na hwa Adwenepahene ne sia gu nanum pa cho mo share Adwenepahene ai pacho mo share ma me wate me sra mo minim I don't know eni ho video ni ho ebre wo mani so agye wo mo nsem wo mo ne nam na wo mo sese na Nayas din my goddess pacho mo share ma me because Adwenepahene ne sia pro eti na wo kansem fun no wo dia wo kasa mo hwe na no pose no na mo hwe ne se na mo hwe na nimu dua no tantan pa cho mo share mame mo share na mo like ni more because mo like obi betimi a report mo like mame mo share me sra mo because I know say mo pe masem pa nti se mo ti bibia eha mo pa don't mind him okay oh comfort there be mame mia no me pa cho mame feel no because in summer okay nyina it passed since last year November that time na me was stress man me was pressure mu no so ho nti ese ye tia no odo ewu wo ye oba te se me so what yes ese ye tia no wo jimi ne sia pro nti se wantimi emia wo se na no so bon nti se seconds bia wantimi emie nanum pe na ye aha no nti ese ye tia no mesra mo share mon share ma me mesra mo mon share I don't know minim bi nti adelete everywhere within a short time, I didn't me save you. How? Pamucho mon share mame wate mesra mo mon share ni eni nkomo mon share ni enka Adwenepahene ho asem one ne yiri be kifin no ho asem mon share monim se monu aba Nayas me ho njo sa but me to am pese me kwa kodi obi ata me kwa kan obi ho nsem ade a me mpekra no no adia me kra na eda me yem empekra yo bi hu nsem ka me so me de no no ene me ya me ka me ya me hu nsem so ohu
na sese biota frache wafo bi se wunua ba na nipa no was stressing wonya bipolar ni depression nyame nko anko fa aduro num wuye na se wo se watimi agena na se nipa no sabi yo wokra more than 7 months ni e wonte ne nka woni ne nka sa o telephone so da wonte ne voice da more than 7 months na se wutimi dinatem kansam ya Mr. Momonshe, me name the reason why in here I delete everywhere. Mr. Momonshe, na me fire ni bi. Me fire ni bi. Na mo fanshe mutirim sa Mr. Mo. Audio so obo nyina since November. Since November ton enye ne krasem. Mo amhwe de mi ko ma me boda me ya. Me na me nya bipolar ni depression ya. Na se sebio, wa fa me se wo nua ba. Na me soma fa o se me nua ba ma na bibi ha me mpo na maka kire wa. Ekabone ben enankamaye. All because one say me ni me kun aba back together enije wo yentem all because one say me ne base count na prempem mo akoye fine na sabi ota fra cha Adwenepahene wo betimi aka kire say ma me ni obi nye free ana Nayas me nya mebusuafo nkran de obi ye wiase nyina dia it I have every right say me ni obi abekasa so obi fra me na me ni me no kran na ese me nya abotire na me ne kasa yeah because we are saying that honey na okwa wunim de obeboa wo da asem na de bia meka enne de wo bia ehu ne o enne de wo bia ehu ne de bekwa kosi na da achi wunim de da achi beye wo wunim de da achi wo beye so ohu nti sabi wunua bi kwa amane mu saa na sa akire nu wo fo say onipa na solve problem no ana say de waboa na ma na solve nti akina no de be kai na numu a saa de ye no wo de nka manipa no kura ndi watem Mame Nayas nka min di watem ana min kansa mi ya bi nchiro but o sorry ana wo ni ye friend say akosu jimi no na mo akwa ye ba ko na mo gumani ma se na mo di matam sa abone be na maye mo enti mi sra mo adofo ma min speak out mo amoka say na asem na wu etimi ntwa asem na wu say enipa ni di matam ne de no de won ka say ja jimi no enipa ni di matam na say o ka chen sa Adwenepahene ja jimi no size 2 size 1.5 ja jimi no na asem na twam last year ye wo this year aka krakra na 1 year ba ade na wo meru aba ne ndwe ne ho esese mutu no fu no osue nyansa esese mutu no fu no osue nyansa me pa mo cho mo share na mo like because mo like here obesan report me bi wa jimi so wose na no odin fire kakra bi na ekọ no so no e na ne ho hyehye ne saa no cause how say my video na wie na eni honom me sra mo madaro ma mo share mo like ma me mo share mo share na some one like here jimi no obesan ya report me sra mo share na mo like mo ma me more likes me sra mo sa no ntimi report me sra mo na ye ni nkomo because nkwase asem na boy need no e ye nkwase ade no wodi wo jimi wonye obi ama ni ntunofo sabato tunofo a wontie wo se wo jimi sabato etunofo a wonsua nyansa se otie na prempe nya abotire kan nyansasem a ese se otie wa jimi dodo mini we twema nso mini we nkasa na we aye mi se ne koye den ede na wiase yeje na ya sa mini mu kase bibia betimi atome eyi na ewi baba spirit na ewi enti afo yi bi eja ye ne omo ye adwuma wo mo kro wo mo hye size akese wo mo mpaboa size so kama oli se nkete na wo mo ye na ka Adwenepahene wote wo wanwu amantie enti afo yi bi best actor awo ogigi nkofo ani wawu kwa Adwenepahene wo hye 1.5 se size 2 size half nsusu wote wo su ni mfaso eso wote wo ma nkofo wa na efa hu mesra mo share mo like it because I know some Nayas I know and I made me platform we so enyansafo nko an wo so enyansafo nko a ejimifo wo so no be 10% pe enyansafo be 90% and wo I know pa and I'm sramu me mpe wo mo so mbeba begu aye no more fire him na wo sa nipa no wi a wasan akọ ye friend say ye kraman no e show no so akọ di matam wo ho ene wo sa nipa no me hu wan ma block you straight me mpe nkwase asem bia o mabrabo I am sick and tired me no ansa na me obi be ye made a me bie ma no na chese ade no ameme that is how I am me fie nyina asa na metie obi ya ade a me mfi no me nka hwe me nya ne hwe but nipa no ya na sade ne me a ansa na me bie ma no a mekasa
eti mesra mo madaroma obi bia me kasa wompe anase bibisa na mo fa nche me esesa me speak out esesa me kan kure wom sane ebeya so okọ ni show no so na se wo di nkwase ese mo twantro na se wo board yo so na wa bisa no questions wom na wa bisa no questions wom ne yire beki na ne hu fi na no taga ne no fo pacha no a ne to flat se me nsam no ne to ene ne fu aye ba ko no so be fu na hwe ne to na hwe na no pacha ne na no taga na woto na wantimi nto adwemfi hene no wantimi nto no fo no mesra mo nhye ma me ne yeni nkomo mon share mami me pese ne me fans fo amwo ha me mamu hu se boy ne menya ne hwe me church asem ni mu wi am wankasankasa mon jeje wankasankasa mon jeje menya boy ne hwe menya ne hwe enye se bia sabio wo bo a me wie ye medina tam ana se bia makoka bibia fa no ho menya ne hwe ne wi ase no so nyonko a wo town me ho na ye na hi me ho ye nkofo bebre hi na wo adwempan ni wajimi kakrenti atama wudimi nyina audio sakasi a wubo nyina unsa blogger bia amfa eti wunyai nyansani blogger bia ni wono ma wo wanu asam a wudi gu na ya asani ma asene wo befa never and ever ajisa akoso jimi pe ajisa akoso jimi pe kwasi ampani bekini sa me ye ungrateful enra ni video bi a me hweye na nim ne ni ti ne ho tantantan asa be ma wa pono ho atomogem bekinu wa pono ho atomogem abrochira asa afro shops de ukọ afro shops a movit tenovit ne le movit ne ho avit ne de ebu bebere wo mo de so mo ton etu ukọ na apede ode be po ho ayese Michael Jackson ebi wo hwe de waye akra 25 years. Say 25 or say 26 years. Where why ye? Me come 40 years o. Eso wo be kise me ni ugina ho no ma me ho fetchin 100 times. Wo be ki uchiwe me ho fetchin. E ma ne bro so kura bebre. Eso aka kra me rua me 40 years. Say me wo ntama enka wo be ki nka me ba pani ni o. Because me nua no edi machi nyina me ankasa na ma hwe wom. Amo ma wiawie school me nya kwase asa adwenpan wodi na oni mfa me ho komi fie eye den ya wo mo betro me fie komi fie okwa no adison sa Nayas wo kwase ampani ana me ni sika o me ni bi me metena ha nkasa me wo sika ana ma shada so no kra de that will be the last thing na me ba be ye I think say me wo Ghana de na me koba kama ene kwan ya befa so adidi kwan ya befa so obe live de eye wa wasema ene normal but me nka sa ma shada so sabe tafrache. But Becky same wontama enka me ba pani eni Becky na waye tantan na wosi wo no wo de wosi wo no ma mo de amonhwe no ase ma me pani mu bi a wo ko 85 years hwe ne fu Becky wo to fia flat pete se fia Becky to fia te se sabi o ta frache me yefu sane me yem aye flat na ase Becky eto ne to aye se me nsem Wati, ne nipa fun se di matama instead of mubeka chane se adwenpan ni jai na Nayas nye wo hwe jai no mwa di matama ensio wo eta ya ponchirani a woje wo ensio eta ya ponchirani a woje wo hwesa wo ne wo ba krate na sa wo ba ya ade na wo kankaka na sa wo ba ninja ya hwesa ne a wo maame na ya na wani bere hwesa ne a wo maame no ya na wani bere so woni ukru anasa woni wo yire anasa woni wadamfo bi kura anasa wo ya ade na wo mpe na oguso ya wotu hu free no ho wotu hu e free nipa kro no ho bone be e na metiwe ma ya Adwenepahene me ni kru asem ba ye October yi e na November yi Miami status e na Fabregas me sa chire mu biem na muntie ni ye sani ebeya sa mukọ ni video na se na wo kan kwase asama na se wo audio sa mu behu se nye nasem mesramo me ansa na me bie ma no a me kasa no bia study me na de na me na de na hyeme so ansa na me bie ma no akasa enye sa oya me dai me nkasa da eti mesramo mun feel me pains ni kakra mi enipa eye den ya china samadana man sorry a sabe tafrache ebeye nkofo bebre ya ewa ha minye obi abone maye oboni mpo a sabe tafrache enipa ene ye nipa bone but mitiwe minye obi abone
Mini mi kunu anya asem October no ena mi free fie ena November no eja ye gu m'anim ase fire me egu m'anim ase edi matem ene we so me nan na we so me nsa na we so maso na we so me ti na we so me mu tese obi atemenam osono to from a na aboa bi etwam an waten na obi atemenam ade no so ahye me so ache ena Fabregas be check in status asma me kanya ntro na me di no because Fabregas no munyina munim so ono ne honyo maame kunadu munyina munim sa ne honyo nti nsama me kan me ni ntro ewom me life ade a me mpe eye ntro mo a mo se me ye boni ayefo no ade a me mpe eye ntro me kana se ne me da na menwu a mawu na mansori bie ma eye me pe ensama me bekan me kano kre na se be mo hu ba bi asem ni free na se echina me da na mansori bie ma ne me da na mansori bie ma me pe Fabregas ebe check in status ena mianka sankasa o share mi nkran ewo mi status wo ena mianka sankasa me frɛ Fab ena me kyerɛkyerɛ nsɛm ni mu nyina e de kyerɛ Fabregas ena say how nti say na tie ena nkɔfo di watam sa ena me say sis no kro say ya na tie ena so okay ni obɛfrɛ ma me kunadu na me kura me nim ma me kunadu de me nim ane say me kun issues bi ba no kan bi ye warewe na nche bi a mi nanka me nim no ena ofrɛ ma me kunadu se me ne nkasa ena ma me kunadu so ne me kasa me kyerɛkyerɛ asɛm ni mu nyina asa ne etie ye de e kyerɛ no ena ma me say ene wo bɛboa me omo bɛboa me saa time so na me suro me mpɛsɛ me kama asɛm bia ye de a kyerɛ wo bia because enipa hu ohu tina me suro nipa kora me ni bedi nkomo ena ade ni kumi ade ni ha me ma me depression ne bipolar eti me kan sam ne kyerɛ no so okay no bɛma me ni adwenpahene bia ye de akasa saa time na prempe epese me ye de mbekasa ewo ni show no so like nko omo ben me no omo ne me kasa na omo solve problem na na se mbekasa ewo ni show no so but me de ma anye de memfi wom into ode me ma adwenpahene no na me kyerɛkyerɛ bibia mu ye de e kyerɛ adwenpahene na wo adwenpahene wo ye de wo bɛboa me obi anka bia ma me o na wo bɛboa me eti wo bɛboa me no na ye frɛ ni sen me de wo bɛyɛ enuaba ma eti agya me sorry a me frɛ wo bra wo so frɛ me sister wo beki fin na woto no ono so frɛ me akuma a kyerɛ sɛ menemu ente bɔne bia enti emu hɔ na nyame nkyade mu nyina mote yɛ sɛ me kunu ɛbɛkasa yɛ sɛ menyɛ de memrɛ fie ɛya waresem ɛna me ba fie December no ɛna February no problem kakra ɛsan yɛ de esi wo fie but ɛno ne de manfa ma social media because mi hu ni se December na sem no mi hu ya nka mi ese mi jai wom na nka omu di matama ka de ombeka bi eden ya nka omu betwa so but na ma comment mi ene ma me so me ye de me ba beka saye eti February na mi fifie ne mi ye ma adwene se ma free a mi ma obi anya de ente ma no asemu bi na china wo mu medi mi kunu atem because December ne kura mi kunu ebeka saye se mi mra fie no nka ofo didi mi kunu atem nti mi decide se saa dia ene February no ene etwa no pa no obi ehu a enye hwe ntimi nka nkyere obi a na ja me na me baby eti wadwenpahene me ba fie no me kunu ka kyere me se wadwenpahene wa amoa me asama me kunu ka kyere me no sa adwenpahene wa amoa me sa wo boa me a wo de fa ne se me yo ba me nim nyansa ma adwen eye ketekete asama ba obi egu manim ase obi ka bitia me ntia me ya ena wo madwane ayede aba beto the only thing na nka esen ka adwenpahene ye ne so frɛ me kunu na one ne ye de ekasa because mo beka esen na obri ebo a eso beka bia me ankasa nkasa ena me ne na obri ebo a kasa ye obisa me ni nyina na me kan mu no kra kyerɛ no ena me ankasa me di me kunu number ye de ema na obri ebo a so what ya say discount mo kra me di me kunu number so ema wone ne manager kwa me na ni mo me de ma wom so what ya say but wo no wanje me me kunu number free me ho wo de ni nyina akura ntwa no enya hwe me ba fie ni me kunu hu say wane me ani ni ye enti so me pese ye tena bie mu pa de na ware ani gina adwenpahene no me ntwe me ho nya den free no ho ena me tie me kunu asem sata wo adwenpahene na me kunu ede wo court a wanya court letter nyina a wo fra ya wo su a wani abre wo ne wo yiri beki no wo su amade kwa fa me sister wo de zed of so omone me nkasa omone me kunu nkasa na omone me nkasa na me kunu ko yi asem ne nya den free ho ena wo adwenpahene me ne wo kasa I said don't worry me ni me kunu be kasa no wakwa akotwa asem num free ho num ena me kunu kasa eja oyi be ma wodo ne yire de ne yire be kan bia ese oye de wotie anye hwe kra no asam ne bae ne senye ye fra ne sen ebia boy na ke bia kama no maduro aye de ewu
anka wanya me bi nti me ne kasa ye pe na me kun ye de ekoyi asem no bato wantwam e na okoyi ye efri ho eti wo adwempahene tambia na me ne wo kasa me kun pesa me no be kasa kro na wo mu ana me kire obra wo ho tesen because me pesa be tse me ye boni ayefo wo ho tesen chia wo ne abusua ni nyina ma me de akoni ade nyina na me ka kire but edru ba bi na me hu se da bi de be ma ne pe no esesa me ye dey me ye ma no enti se be ma ne pesa wo guy we adwemfihene no size 2 so mpesa sa me no be kasa bie mu dia ese me twitwa wo nsem so what you say me ni woni boni bia o na before then so November no December na me kun yes me mrafie no me kun ne me kasa na ma record boni bia ni me tirim sa me dey send wo adwempahene no na wa ye de wa hwese me kun esan ka kire me sa me mrafie but na me suro sa me ba fie na chinanko bia agya akoma ba na wasan yi me esi abontin ti na me suro enti die enti a ma bibia na ma record e de ama adwempahene no ma fa ma bia ono adwempahene pe because me fa ne say enua enti de be koso bia no na ma yede na ma ka kire to da kra me ni me kunu kasa me sibra gira so na tie wo wakonta na yede afre me no nti gina so bi na tie na wankasa wahu se yampa na wo kra wo si be ma no adwen papa ni tiri me ba obesan apamo me nti na mama adwen ayede aye tutu ena mfitiase no kra wo adwen pahene na wo ngi ndi se me kunu na afre me a me kunu pesa me yede me be fie eti me record ye se ne be ya wo no be hu se yampa se wakonta eye me kunu ena ne me kasa se menye de memra fie eti di nyina ntwam no me de agya ma ba fie February no problem kakra esan siye ena agya me de makọ me kunu ka se ma me ne won kasa no adwempahene ma ne wan kasa biem since January o say since January o say early February no ba ne wan kasa biem eti February ni me free fie a me call ye no adwempahene me obi a e ka mesa fraw na maka cho say eh bra me kunu ekoko asan ba wo na wa masan free fie o emu bie ni wono ma me ka kire wo me ne won kasa mete me baabi me emu no chese February na san ba asa no pressure kumi won me yenya depression enya easy because higher Ghana and Accra ni Kumasi a enka there is no way anka niema we beto me sani abonten kro obi mantwe akra mepe baabi adaba kro mo ase ya sem se ya to obeda no wada abonten a wo kro bekum nti na ese me yede me de ma de ehye me ho but before then so me ko mini phone mini hwe wo me ho mani aye me ya na wo adwempahene no me first one me sua nyansa wom etina ensasa me yede me ka bibi a kro eti woni masem bia wo adwempahene woni masem bia apart from November no ton wasem a ebaye asabio me de uye nua bema a me ka kire wo me kun send record na mak send ama me nkuma afo no kra pa me kire so me mrafia ni nyina me ka kire wo me send ma enkanya bone because na me pese ohun se wa konta eye mi kun no wasesa nti wo se me nye de me mrafie enkanya bone me nka bone because na me suro mi pe mi kunu asem me do no etina mi suro se bia me san akofie no ekina nkona saa ye den akosi enti nansan ya ansem se mi ba ye mi free fie ya eja abro kira brabo nsem se mi nyina ba yi mwaka e na be ma ne se me do me yire me pe ma de se ni otie bia me pe ma de woni me betena enka no kura no sabe enka eye mpaibo ena ese mode ye de mode taye kiri na adwempahene wo mu ni ya wati kwa pai na wakwa family audios wo bo egumani mase na sabe wo frɛ wo bi se wo nua na se wo do nipa na adenti na wate nipa no ho asem na wo mfa telephone emfrɛ no oh sister we dey wo mse ye kasa ya che more than 6 months to 5 months nso ni nenso mate ho asem bi sen enetie wenti bi e misami mushio ena wo gumani mase di matama me ma no wankasa na akosu jimi na wono so wo pe YouTube ska of YouTube ni Facebook wono mo no ekom nti wo ba betena broche so many years no ho basaye ne ho bodam ni akosu jimi wono so de adempan ni ye video na chese wa hede na wafa na omu gumani mas kwasi ampani bia ntrocho bibifun bia wa ha sama me nyon ungrateful be na maye se wonni munyansa na wo fra busua nyansa wo matie nsama me ka no binya boni ayefo wa wonni munyansa bia no tie nsama na me ka no nyantro na me di ntitie ni ye na akosu jimi ni so sorry a na wa family audios na wa obo na wa family video na ogumani mas de wom ni de anim nyina na mo de gumani mas sabe enipa bia moja woni mu emoja woni pa bie mu sabe emoye ne na masasi sukura ne na mo fomu ikura no emoja wo mu ensuo taya ponkyerani a woje wo aboa wo de ani bra na eka obodamfo wo abodam
na adwen mu da ho kakra eti sesabi wotene baabi ne wanko kana wobeba be kan wo ma me kan enti wo mo ye sa na ade no ye de emmeme na wo akoso agimigimi me ba ye na mbema wo ne se die pa na wo je afiri me ho die bone na me die ayew die na wo je afiri me ho nom na ye friend se me ti sa Adwenepahene nso ni video bi a wo ye wo se wo no no hwe me maame hwe me ba na me ba kora so pe laptop na che se no nso so obegu me ba kola keto a bone bi ani ne ho a wonim hwe obegu nanim ase poto kan se da bi entesa akora bia sorry akora bia wo bi sa akora se akora dia na wo pe a wo ko school ade obeka kire wa ne se laptop e no pe na wo Adwenepahene wo ya me ho video 2k unya bi da wo ya mi hu video na wonya 2k na ye tua ukayo ewo YouTube any Facebook no sika no wonya ma ne boroso enti na wo bi sa me se dia na me ba insura pe na wo mfa ma me ba no ana me se me dia minim wo bi sa me se me ba no dia no pe ana me se minim wo fa se ne de bi o se laptop no pe a wo de besua de ana wo se me ma me eni mobile money wo pe se wo send akra no mobile money ana me de ni mobile money number ye de e ma wo na wo ne me ba no kra kasaye eti eja me de mi so afa akra ne se wo fa ase because mani aba me yaya e wa brochi eye den ya aware bia problem e wom enti se mani aba me yaya na so pese se me wo bua me a e kenya problem na fa mi ba ye wo gu mani mase akola se bi oni mo hwe wo gu nani mase maami a wote ne baabi a wakwa sende ne nana 5 million se 5 million no se 6 million na fe de wo guo mani masesa na mbeka cho se jankwase asem na wo di because me man fa telephone answer o se ko send me beska eye won kasa na wo send ya kola niska na wo ye obi papa kra ye mfa nkai nanum na me de me kan say wie ya no ba be di matem enti sabi wo yire na ni hu fina na no pacha na ni tia ese be ma no ne ho tantanta na wa po no ho atobogye mu no enti so obi na edi na tem anke be ye ode wo yire beki na ne ho tantantan na nanim tantantan no ni tise be ma no eti so obi na edi wo yire na tem anke be ye ode na nsen wo se Samson wa edidi wo yire atem eti wonti bi da na wo di sister isi wo di na tem gu nanim ase di na tem gu nanim ase a eno enten koda bitu eminya wo bone eti se sabi ma ye obone krampo a di otwa sa nip se na chiachia ade na wo mfa telephone frame sister bone say na wa ye me amani anye hu na woni me kasai more than 7 months in ye na wotimi de masem si wo egumani masia na wo fo sasa bi ota frache eti enyansafo ni wiase ana enyansafo egu wiase no Adwenepahene ma menka asem tro emu 90% enim nyansa pa wate 10% no ma jimi na wo fake account wa Adwenepahene wo fake account be 1000 any wo fake account na wo didi nkofo atem no sebe tafrache benya uboni bia na senkampo we nyina to me na sameda so tiase na mabafie na menimi kunu ti asomdue mu a edie kro na wo ma waninje edie nti na wo ma waninje na wo ma ne nya wo de na se wo bibia wo mfa nya mpaibo na wo mfa ntai na chi na wo gu menima ase na nsen wo yiri nsem ba social media wo se wonti bi da entua wo ho de a wo se ene de eye but atua wo ho de a eno no so wo hunsane a wo tene kankan wo hunsane ye tie wo yire na semba ye beki fun no na semba ye wo se wonti bi da ede ankwase asem no na chesa wo hu se me ni mi kunu asundua ba ye ntem anti wo se megu nani ase na audio sa sabi nyansane bi obeti audio sa wo bobi obehu se wagimi Obehu se wo Adwenepahene wagimi na wonim nyansa na wo bia ni wono ma woni na busuani bi benya problem a wo Adwenepahene wo dia ayami wo bedwane aba beto wo da sa nipa nko wagimi kanya nyansa na da ni tiri because enya wo nko na wo ye blogger wo ye com blogger wo ye useless boy a com boy na wo nam wo to one room na wo tim wo yire beki egisika wo gi social mebo a Waji social wo ye adwuma eso da bia one room na mutim ya mo pa ne se ka na wakwa free no abosumi bia no ye tew no eno na mutim na mo de ye gagai eso wo bejai wasem ato ho wo ba be kan obi asem na wo wie ye wo kan kwasi asem esa fa me ho se me ma ba be ka kire wo Adwenepahene se mi kunu adwuma mu ka na mi kunu akwa akofa na odi mi titim na ka na nya wo dia mi kunu ka no mi ba afie me no
ena me kunu woni me nyina ekọ Stuttgart baby a wote no ene yekoto car no ewo ho okoto car no ewo ho no woto no physical money na sika hye di botom no de koto ye ewo Stuttgart echiwo baby me ni nyina de baaye ye di more than ahia wesi wo twem no ye de beto sa car no hwe sometimes on social media ho no sa sembi bana sa wo kan eya kan krewum because e wiase na da ho no ho de dia meka enna ho kwa ye wo ma ye wo abusua ye wo yerenom ye wo nipa bi a ya form se ye do wo mpa eti sa samba na sa wo kan na wa kan kure ai wom adwempan ne sansa wa jiminti na wo no ankasa no wo ye half nti no nyansa ba kokura ni nitirim na nkasa bi ota frache enka nipa mun samu ti sawo nipa senti sawo na nka wo de ka sanka wo hunyansa echi wo bia se wo problem nyina ni se mabe fie na mini mi kunu solve problem na asundue wom na chese bibia ekoso na abehu se na ya asani age eno na wo mpekora no ene amate se yese mo se mu za mini mi kunu kura sakura na mi post video no kura dia na mini mi kunu video ni post kura dia na ye ni age kura dia eno kura na chese ebu bum pre no wajimi adwempahene wajimi enipa nsam wuti sa wo half shoe wo kura mpo wo se wo yire beki na wapo no ho atobogye mu no wo kura wo se wani gye no ho wo yire beki na wapo no ho atomogye ne mu no wo kura wo se wani egye no ho meboa wo yire beki na wa mix more vit ni 10 of it ni ho ahwan vit be ye 10 e dia fra nku asra no wo kura wo se wani gye no ho meboa adwempan ni wajimi sa half shoe size 2 size 1.5 wajimi dodo hwe onipa bi wo no ma wo ba na wa ba be di obi atama won hwe de wo no ho ansa na wa ba be ka obi asemu wo adwempahene hwe wuti wei hwe wa bra bone wo ya bia pa wo de to anti sabi ota frache wo di be di matem social media na bafo because sika wo Facebook enya na nna sakran ka mekra mente sa Facebook sa ye tuaka wo ho bi ni muda enti ye tuaka wo Facebook yesa tuaka eka wo YouTube enti ni chesa asama enya no kura bia woni hu hwebia na wa be forgere to nipa no so no de gu na nima ase at the end of the day no so social media be tuya neka adempan ni nyame ntwia wo kawate wo twia wo ne wasefo nyina aka ekom se ya na wo maame ekom de na wo maame edi wu ya ekom se ya na wo maame awerefo nya adwentwin se ya na wo maame wo de tim na woko adwempahene wenyina wo mfa nsua nyansa wenyina kwase yampani be na okachira Mr. Silence is golden no ebia na fache me ebia na wo kanyansa sem but onipa ni jimi no monkoto no fu se wonya jimi no adwempahene no musuro no wa ho because obetena se no han nani no no ye na no pose se pompa wa ye na no pose se twa apema wa ye na no pose se dia enya na mani age meboa eno de muntimi nkonkotu nufu but enipa no ade na wode aye ne na enye na sabe wo ka na adwen no eno de mosemo nte ase adwenpan ni wo jimi no mu hu ne se wo jimi wo ho me de emoja ni mimu me de mini abusua me de mini maame me de mini be ma ne da na chi wo ho ma jimi too much kwasia bi so bisam saade na wode ne maame bem wa maame di me maame atem ana masono ya na asisi emwo na jimifo na ewa ha na mo tro jimisam no mo na me ne mo kasa me pa mo cho mo fa nche me nya nyansafo na ewa ha no mesere mo wa mo fa nche me wodi matam na wodi me maame ne me ba kola keto me de na ba wiase woni mo hwe na tem no ene de mo nkyire ni nyansa se wonya jimi ni wo ho ade na mo jimijimisa Ghana ade na bi hypocrite sa Ghana aden ene biya hypocrite sa majimi too much sabato baby a wo bia Abraham chiao enipa kanokra mompe enipa speaking minda mompe dia woni man se wo beti obi asem na wo misa na adwempan ni baba betena ho mo sande me stars 90 stars aba 200 stars aba 100 stars aba je no wo hu say yes wa me na fumu aboma enti nsama wo anim na wo kato nipa nso na se wo ye nipa papa ena na pe na mikunu ka se mikunu ni ena no wo ka se ye friend say
Wunim we nyina e na wudi mechi na me yesa. Afa na wo ba be send audio. Na ofo say wo send sa audios ni da be gu mani ma ase na me ku agya me ana Adwenepahene. Wo say wo ye kom blogger, wo ba da ben. Enti bloggers nyansafo bloggers na nti wo beto mo Ghana ni abrochire na wo mo kansama nyansa wo mu no. Enti wo ba abrochire di da wanti ni ensuo mu bia nyansa ne bi. Adwenepahene. Na wo yere no so anano ne no fo pacha no. A wo betena ho a no wo de aniema ntomago ahyehyehye ne no fo ase ahepe ne no fo abetena ho no. Wono so antimi antufo. Bekina na no taga ne no fo pacha no wantimi antufo ho. Because so hye sika na moje no. Ene wo na wo sie se wo ye adwuma no ni nyina antimi amoa wo. Social media sika kom blogger eno na wo hia meboa. Meba na sabe wo story na wudi na tem no meba no hu na wo be fere no se wankasa wonim deda wankasa wonim Adwenepahene ma menka asem mi nya sikani o sikani de mi nya sikani e bia afa na nyame be hira me se me da so wo nkwa ene ahoden a mi nya sikani but ma menka asem se me kwase ampani ba na ya ati a wote ha no me na mahwe me nuanum nyina wo Ghana school Ubetini afa mechi no wabisa. Mimi nya sikani. E bia afe na nyame be hira me. Sa me Ghana dia, ene ye kwan ya me fa so a me didi, kwan ya me fa so a me bo me bra. I live good and ye me okay with that. But se sia me ne wo kase. Me pesa me kira wo se, me nya sikani, but me nuanum nyina me an kasa na mahwe mama mo wiwi secondary schools. What? Me ba na wo di na tem no e bia wo na wo sa aba na nka kra ni di 11 months nko wantimi afa na start school me ba no a wo di na tem no e bia nka wo na wo sa aba no wo Ghana ho me ba no 10 months pepepe no nante ye 11 months pepepe na me de me ba no e ko school o start school ansa na wo di 1 year single mother me na mahwa me ba na ama me ba no enne nyame adom obi hu na Obefo se me wo no wa abrochi enso ye wo no Ghana Community Hospital. Adwenepahene, wajimi papa wo no ubeki no. Wajimi papa wo na wodi kan di mebusuafo atem. Enti wo yire abusuafo ne wankase wabusuafo nyina o majimi. Adwenepahene, sa wo papa ene wabusuafo no omugwa Germany ha no so omunim nyansa nko mbetufo. Beki abusuafo na ukwaje ni free wo mo nsem no. Enko mo nimu nyansa nka Adwenepahene ko mbetufo na me fere ma wom. Me fere ma wom. Me ye sorry ma wom. Sa ka etia te se wo. E na ade ha beki nti sa wo ho aba ho so sa akwase aba abra ha na mimi se wasem. Na sa wo ho aba ho so sa. Na Adwenepahene de me kanya nkopon sesa me ho aba me ho so sesa ne de wiase Euros nyina na Germany ha Euros nyina egu ho. Ne de plaster katakata mani kura wo. Me ma woni me ndada me sinka mennom poison na mewu afri wiase fere ne owuo de efanyam owuo kwasia Adwenepahene wo ba be ka me masem sa wo ye na semi mfiwa enya semi suro wo by the thing is ewiase so bi ye bi mawa sabe na wayi na ye no matter sani ya wode me ho YouTube wo pɛ me ho sika e wo YouTube wo pɛ wode me pɛ sika wo YouTube ni nyina no still na me appreciate you we a very stupid boy pa we a very useless boy wo timi ka kire me say me a useless girl Adwenepahene so also be pɛ me ho information me boa enti information ne mu ba ko na me ka kire wo no me wo nuama me ma me papa made bebre wo mugo but me ma me mankasa me share wo mo no enuama a me share wo mo no mienu be ma ba ko betimi ahwe wo hwe Ghana brabo betimi ahwe mo nyina mo mawie secondary schools wati eti me nya kwase yampani sa eti sa wo kasa eya dwene ansa na wakasa wati na me Nayas, Nayas, and we were bushing your monk when you bed shit. And come you were bushing your monk, I didn't make walk for whom. Shatama now when make us and once on make us and now walk me pa. I didn't know me no casana was all recording. Who one must summon a dear, one fair no me and Nunama. Ya bomb dear, na ya bow dear. What dear bad, non come dear ba. One was a wed Jimmy Pa, for said Yansen and Yansafoni as wrong. Adwenepahene.
Wofo se nyansafo ni wiase wo ho ana wofo se nanka wo ka we nanka bia mi kunu aka kyerem se sa ene ekọ ene ese mi kunu o nyansani o mi kunu wo hu sa that time no de na me fam no na etimi bo me dam etimi kume because abrochira brabo ente se Ghana kra ni kumase ena mafa me bag akwakopo obi mantwea obi ba bia ye de atena abrochira brabo enye easy awowei etimi kunu enne sa woso bebo audio 100 times audio scrana mi kunu sa ata no nimpensa na me fem and at that time na mi kunu pese o mi befie no na mi pese mi fa wo se nua be ma nti mi pese wo hu se wa contact kra se mi mrefie se de be ya wo be giedi eno ntira na mi kunu kasa mi fa wo se mi nua be ma me ka kira wo se gina so ne tie wa contact kra na e kasa na me ne kasa na ma record di abre wo se ne be ya wo be nya gidie wo se yampa se mi kunu se mi mrefie sa time kra na wo mpese me ba Adwenepahene because wo se mi kunu nya adwen sa kira enti wo be sa pamo me enti sa time na wo mpese me ba wo se Stuttgart ho na mo wo no ye odo me wo sa wo frefre me mpese me ba odin wa ha me wo sa wo frefre me pa bra pani but me ye life fache me ye uni wa kontanso na mananka wa fresi so fache me wie sesi a why wada Roma bra pani wada Roma misro we de me nche asam ne ba ya nka gu nyansani a wo se wo boa me no ekasabi abra mi oni mi kunu kasa mi kunu mi ma hu nsa mi kunu sa mi mrefie nka sa ka wo ma wani gye wa Adwenepahene nanso na wo se ayi gai biti Stuttgart honum na wono de wo mbenga na fo nim bebire wo sika pa eti wo de bebe ma no eti na wo ma me pressure se me mra eti nka me ba ya nka me wie ye nie won ene we de sa ka mo betete me nam e kan ba ma ga ni kwa video me na mo de mi naked video abeto abonten wajimi pa Adwenepahene wajimi pa Adwenepahene mi se wajimi pa sunyanyansa Adwenepahene wajimi pa e free na de ko he mi se audios ni die so se 1600 boni nyina die mi kunu beti bia wate awie the last time I okasa ye so te asemo kan wo so da nyame asimpo se ne yire no waba be kanensa Adwenepahene minim se wajimi sa etu ofo sa wu yewe na be ma na san yi minie megu abonten na china mukro ya masa dia ba betena social media sa be ma na yi minie megu abonten wo ho nyame ntwia wo ni wabusuafo nyina aka na me ka chwon se kom se ya lekun wo maame ene kwase ade se ya na wo maame ye ya wo di wuye Adwenepahene kwase ade se ya na wo maame wo ye ya wo di wuye nyame mfa wo maame kra ensi ba bi ye wo wo de etimi tu obi a but enkwase asem se ya na wo maame ye ya wo di wuye Adwenepahene se me wo nua bank wani nye me wo wabusua ma enka Adwenepahene wani nye ana oh big bra sabato wo se me ade wo nua ba minim ye o wakonta susu na asifom sesi ye asemu oh bra wo de se mi wi ana mafro na wa kire me sani ameye no why I mean shraw Adwenepahene half shoe size 2 eni pamun samu Adwenepahene wo dem ebusuafo me pamocho wo se Adwenepahene ye video wa ho wo de mesra mu enne ye den ya wo besan ye video ana the previous videos na wa ye no nkonkohwe mo de mo hwe na no pose no na wo de wonim so obie na no a na mo hwe ne sen asa ne yire twe tantantan Mrs. Adwenepahene se wo kasa wo de me se ni previous videos na wa ye mo de mo nkonkohwe na mo hwe Adwenepahene sen me senie eni mesini enie enti Mrs. Adwenepahene se wo ye video na eya mese mo de mo nche danhwe ne sene na no mese ase ne yire twa tantan no na wo beki ena video bi a me hwe Nayas we ungrateful one the other years to pokunu sa kama na acho no mimi ni mikunu mwaw na afa de wo no ne yatamfofo nkoye ba akokwase ampani
Kwasiampeni, madam for be see kwasiampeni. Kwasiampeni, beki kwasiampeni. Me ya Nayas dadawo. Wo na abe decide ya mami wo beki no he. Wo no kru jimi no. Mo na mo betira me nipa me ni nye free ni nipa ma me ni nye free. Ah? Na me no time Fabregas enam Fabregas so ami hu ma me kunadu elenke me ma Adwenepahene no. Na fe me san ko me nua discount mo because discount me no mo kasa long time na me discount de dada. Ene ne manager kwabena ni mo. Sa wo be bo video wa sa me catch us kwabena ni mo se mami ma wo show so a eye no crap because omo nim se wo jimi da che wo de beba be di matem. Kwabena ni mo be bia wo bia nya me show. Kwabena ni mo won me so many times. Sa Nayas boy we enko kasa wo ni shows me se bra. Once at least waboa me ene sane o person ne me kasa no mintimi nyini ma ntimi srewo bo modin a na odi e me kasa wo ni show so ena omo ne me kasa ya ena me yede me forget ye ena me ko kasa wo ni show so ene kwadu be mo ti ase ma me no mo se nya hwe odi e ko kasa na se wo ye nyansani a na sabio wo de fa ne se me ni me kunu kura e kasa na me record e brewa enya ne bone so enya ne bone so because na misuro say me san be fie ebufuo de wo ho ensan ko ba bie mu ana nti na misuro enu nti before wo se nua be ma no minim se bibia eja me ka kiro enya ne bone so Adwenepahene nti ka de me ma be ma bia ka manim guafie ne nya me nchia wo ka nya me nso me wate ade a wo de aye me ne se Adwenepahene wo bi be di wo yiri free ne na nyema ba be hyew kwasia wo se proye wat Adwenepahene se proye Adwenepahene se proye wa no posi wanim tantan wo ho tantan rade fa me bone cheme enipa mu nsam te se wa Adwenepahene kwasiampene Adwenepahene aboa bi ba o train bi ba wa betena broche de dada so many years sika bi antimi amwa wo sika bi antimi anso di YouTube sika any Facebook stars yen sending brow na fanya sika no na se say de wodi wani akwa akosi wo etu bia wa no na wodi obi atam na wo kansem gu nkofo so mewa eti time na me yenya depression no ye last year November na me yenya depression bipolar no because ata na minimo bia wo Hamburg ha eti me yakọ hawmu no na wo sori na wo hye me nkran no sa na wo ba be hye me nkran na kyena wodi aba be gu manim ase wodi aba be kai manum onyame nchia wo ni wabusuafo nyina aka ene wo bibiara woni wo mo bo me ho epobone no se nyame a me som no so wonim se mimi kita akoma papa me se wo nyame nchia mo ka no dome mu nyina na won se dru ba bia ya na shock mo ye Nayas ye tried ye betimi dia ye Nayas bia enso gay won fon gay won say gay won wuye ti dia nkura na ye betimi dia ye Nayas yi kura Nayas ye betimi akele no ye rade eno sa no mu misa nyankopon na nyankopon anko ka nkire o se bia wo mu nyayo wo mu kobisa bonsam yes wo mu ne abonsamfo ni nyina akoye baako yenye ni say eno na be say no magimi o magimi pa na onim bloggers enyansafo nyina nyame nhira mo wate me kasa me bubbo mudin a me video wa me ye me bo bebre din ebi so wa ma mo mudin mu mfa nche me but enyansafo bloggers a wo mugu Accra Ghana eni abrochire ba bia nya Germany nko enyansafo bloggers ni nyina nyame nhira mo agimi nsem na me nim se me wadofo sa o agimi nsem because kadi omo pani se won be Nayas Audios on be gu nani ase na blogger we yafa na blogger we yafa na blogger we yafa na blogger we yafa but masa die nyame ehra no untumi nse no untumi nya hwehio wo haw ni amane no amakora nka binya nipa ebeba mroso bebre but masa you cannot kill me you cannot destroy me men woni madia ba ko nyame aye me wo sai me na ugu mani masia na nyame ihira me da bia me ka kire mo se me ni Ernesto poko asem me kunu na me nim no obeware me won wani mguasia kire mu gu me ni nyina won se sto me ni me kunu nete enti asasa mu jaye be ma na me ne nete no ye wise so watena broche more than 30 years na adwi mu da ho pa
Ena afe wo se de enkrata enti na me san ba me kun ho wajimi papa enkrata na enkrata no wu a wo de beko enka be ma na nka wo ware me no eti nkasa bi o ma na ma me visa na wo ma me visa na me de koye adwuma sabe tafrache sabe enye ono ana me de bebo ano because yensom no ya ni nipa yensom no eni nipa enti sasabi o be ma na mwa me na sasabi o menya adwuma anya na stress ni bed ni nyina egu no so anti wo fo se anije bebe fie wo fo se anije ebebe fie ana me tamfo wonya nyankopon no wahunahuna me ama me yema hyehyemi o se proye bra na me ntufo Adwenepahene se proye bra na me ntufo hwese papa kwasia Adwenepahene se proye bra na me ntufo ha me yenyame ani nkohia o sa wode wonsa kamea wode aka nyame ani nkohia nyina wonsa de maye nyina moya chesa moya de mo beye bia maye de mo beye bia maye na so still emfa de mo beye bia na sa monya yu o haw ni amane ne de ebeba Bible so haw ni amane ne ebeba hwe amenka sam chiro abrabo na yebo no etisa kwa ubipo etisa atria mountains abrabo na yebo no me se eye potholes etisa kumase kwan Ghana kwan bie ne hono mo a eda so smooth abrochira ba bia akra kwan ne da so smooth but eden ya kwa ba bia no akwa kobom kakra abrabo no eye foro sane ofo na wusane ofro na wusane ofro eno nkyereze nyame apa o never me ya na jinkofo bi nsem Adwenepahene wo so ba ko na busuam meso wawu da no me kan me papa mu nua pani wawu ye be ye yie nyame ya adoma next month ya me postu me family house wo doko ho a enti ne soma nkofo no mo nkosa me de to no ma wo be hu ni nyina wo so me boa so be hu be bi o mo ye no bibia wo so no wakọ akobisa na busuam okwa wo sempacho mo busuam ne Nayas mo busuam ne no aha yes na wabisa mase etesa anso akwa maami abusuam mu a maami abusuam kura de wunya bi because maami abusuam beka kiro say akora we ekita na o chema ne so ye nyina yeso Adwenepahene wokọ me maami abusuam mu a on beka kiro say akora we ekita na o che ema ne so obiaso akoma na ekita me eye fita it won't mean say me akoma na ekita me no eye fita it won't mean say me o haw ni amane ne de ebeba hwe akoma na ekita wo no eye tuntum ni fita etese papa ne bone wo nyankopon tuntum ni fita ne papa ne bone na wo hwe no wo de jaji wu nipa etise nyame hwe makoma na wo hu se Nayas tuntum ne so chen fita ne de no be hwe so de ajeje me Judith oye ya me wa ho wajimi pa wate wajimi pa iPhone de self so bi apebi but me nkita iPhone me kita Samsung de ye bia su ti se TV na no bi ne kita me why wasi ampene wate ase ai manchinchim nipa ne kon na meje ye manfa tu ansi ne so wasia unya nka ampe wa jimi Judith mi wi ana ma block wo wasia sa so Adwenepahene na aso aka chen se ni twem aha nti munchie nyansasem wa ha ebusuam mfancha me ka bibi na manka ne yeyi amfancha me wate ai enti Adwenepahene jimi size 2 enipa munsamu come here eya na ofo se bloggers me bia jimi te se wo na bloggers ne so adodo na ntimi nyi o manim no a wo mfrɔ se fire Nayas dini dwuma yeni sei yengu na ware yeni sei aha Adwenepahene ma mimi sa wasem ofo se me te se wo yire beki na fu kakra no ana no fo pacha no ana to fia te se me nsam no etu fo se nekura no se me kun agyan me a etime mo bosa Adwenepahene wo de nyame mfa sa ma wo but wo de me bisa wasem wo yire beki na fu kakra na ne to fia te se plate no flat te se me nsam no ana no fo pacha na no pacha na no pose na ne ti se be ma no Adwenepahene me bisa wo senti se na me kun agya me kura sabi intinka me nya be ma na
Oh, Adwenepahene, where Jimmy o. Half shoe. Size 2. Where Jimmy dodo. Where Jimmy too much. Adwenepahene. Me fa wo say, asemi bai wo bi egu manima se di onim obi e ka di opefa me ho. Enti se sabe, mi akasa ma me fa telephone amfra wo direct o. Sa akonam afia Fabregas so. Na se sabio makama asema kire because mintimi nka nkire wo bia. Na se Fabregas di mama maami kunadu na maami kunadu de mi amaw. Na se sabi empo no se makansam na kire. Na wa begina mechi. Nempo de abasa bia wakonta ana me kunu se mimra fie na baba fie a edie nanka anije wo musa edie nanka anije wo musa nempo ni nyina ntwa no time ana me be fie na me yam hyehye ne se abufuo de wo ho bia na eja ya san apam me biem enti me pesa wo je wakonta die ni nti no die wakonta ne me beka die se wo tibi at least me record ya maw so me kunu se mimra fie o bra wakonta se mimra fie o nti we de wankasa tie bi boni amaye no wo de asafane sampa ma hu nyansampo e na me record ma wo se bra e bia me nkuma afo nyina ha me se me mrafie me kun se me mrafie a enti nka bra sabe ye boni so ade na saa ta me de wa megu manim ase nenne e na wo ba begu manim ase me matra puto o enim guase a chin sei no ye de gume na so still me guso ti ho me guso ti nkwam eka nipa nko ananka mewu eka nipa nko ananka niema jato me eti wonsa age wonsem February inimi krunya problem but wonso obi ante because Adwenepahene mi hu say November no wamwa me enti me ba ye ne me kunu kire ni nyansa say nipa say wamwa enti sua nyansa sa nipa say mi mpesa woni ne be kasa e wo fie ha biem me ka kire Adwenepahene me ka kire o plane sabra me kunu so ampese one wo be me ne wo be kasa o fon so biem because wamwa me na emom ni nyaabo trama me eye gradual process me ni wa konta be kasa ama na koma be to ne yam nti nyaabo trama me eti e to da na ma frɛ ha wa mo ho tie ene ade bone be na mayewo bone be na mayewo woni me kasa wo telephone so more than 7 months woni me kasa da ben ena ugu mani mase me pa mo cho mon share mon like obi person hack me mon share na mon like mon share mami because mon share na mon like ya video wa me here first one no oma hack me oma emso ma delete you so be report me I don't know pa mo cho mon share mami na mon like likes ne mra mo misra mo sa mo dom ya mon like eti me kunu ka kire me say Adwenepahene 1% me ne wo be kasa biem wo ne fie ha no mete na se etimi ye ma adwene se ja wo ba wa yi wo do ni kunu na be ma wo do na yere sane ya me kunu de wo kɔ no a me ni me kunu kasa wa botere kwansoa ne mabusuafo ye ni me kunu kasa ya me kunu kɔ yi asɛm ni free court no minim se ye den ya nya me mre ne mrepa with time no me kunu betimi ne wakasa because minim se me kunu opemasem nti minim se ye den ya with time papa no ene na koma beto ne yam ama ne wakasa but me hu nyansa se Debbie Adwenepahene amwa me nti ade nti na se February ne kura se me kura se nya problem a me san koka kire obi cause asem ni si kura me kunu be kasa wo December ne se me mre fie kura Ghana fo so ni mu edidi na tem enti se Ghana fo edidi na tem de ade nti na se asan nya problem a eye February na me san de beto social media Debbie ena ma de hye me ho a ena abrochire awunya ba bi ntina na minni sika minni hwe me ho na mani so time me na brabo na ye diama me na me suro se me kama sama kire obi na saa time so nya duro fie na me wo minni ma fie ye se me mfiri kro mo hanko edie na meye Ghana for her muti obi asema wo ho eya sebe mon dwene ho mienu ansa na magya aginipa no aha ya abrochire o aha nye Ghana aha ya abrochire aha nye Ghana seti se Ghana Accra eni Kumasi a
Enka there is no way ya. Enka mefa wo ya omu say. Opon sa mini mi kunu benya problem nyina no. Eye den ya nka mabusua. Ebi wo Kumasi, ebi wo Accra. It is a muti obi asem a eye mu hu hawa. Mu be kasem no esiafa. Because asem bi wo ho no ma wo be kwa akoka no na de nomie e de abere wankasa. Na afi kwasi ampani no so a wono so ebe kan social media say me no awaduro no woboa diabetes atena ne so edidi ni mu ama ne kotekora ye say straw. Kwasi ampani no wowura kwasi ampani no a mi kun adamfo wombra meboa me no wowura kwasi ampani na mi kun adamfo wombra meboa me no ya ba mi kun fie 2 times ya meto no wono ankasa se dan wo kan ye Wasa mi sori anami isu. Mi di kan kwatena ma mi bi wo ewo Bambek. Arehwo saa ni epamo mi nya ba bi nko bie mi suro se Ghana fo bi betemasem. Na mi nim se ni pe beboa mi o. Abrochirasem woni ba bia na wako. That time kura no na mi pese me kɔ Ghana. Mi pese me kɔ Ghana. Ena omo ye na menko abrochire de wanya abade no waba menko wanya abade no waba hwe nipa nkansem na niema amafa mu nyina e very big lesson e ma me yankasa na me nim se daakye e be ye me testimony ama afofrofo e be ya dansidie kase na kwasi ampani me ba wo fia na wa serve me emon ena nsuo ene wine me di wie ya na kyerese kwasia wa ye me de obeye me wo wie anu apa me cho mini baabi a mekọ kwasia me yo babo ne anka meka cho so woni mi kunu mekasa dia wo beye bia mi kunu na koma beto ne yam bia mi di kan kro de kọto na na hema kase bia wo Hamburg hanim wate enkwasiafo owura no me pa mo cho ye diabetes ena te ne so eti aja me dia me hwese ne awaboa me na ena msi da bi kro mo ha wo na se ne abra yi kura no watimi ahye mi nkuran me share no man kan chene so onyi ni chip mfa ne phone ma mi o mini phone baby ana mete no ma mini phone eba phone na me use boy ba ya no obeje na de eje nwumre no de ama me na de aye me course ena wa wo yi wo sim card wo sigi ma che o phone ni na ade o phone che me wo de che me so be sa to iPhone 13 Pro Max aka ho kwase afo mu ntie ne ye na me de twetwa me programs. Me kaya se mpesa me kɔ Ghana because kuntu hwe na chia e na woko me pesa me kɔ Ghana na mo amode menko na wo diabetes atena wo so e na me wofa ye friend Olu me ma me mu nua oye young guy but ye friend Olu oni ma bibi drop e na me wofa be catch me maame me maame say madam fu bi waboa me na diabetes atena ne so ekunu ama ne be ma ye kete sa Adwenepahene be ma ne be ma ye kete sa Adwenepahene e be ma nti ma me sraw boa no why say enya twe waboa me enipa de obi ma oba bi da one day kura nti yare ese ne wone so e na me maame na Adwenepahene ni kwasi ampani ni so ye hiani no me maame sende me wo fasika na odi ko ye village eko fa enduro edi bre eyi owurai na obi ba ga ye Germany nipa no di eduro ne bre no eni nyenya ahaban eni ye friend is nnua eye diabetes eduro because anu ho ye me mobo diabetes na di ni mo me se ne kwoti ayese straw owura no na ye mo wo sei na wo sabi we ye me boni a enti sei na wo wie ya wo san ba be gumani ma ase because me mpesa meka santi me mpesa meka sanyina asam no e wa ban sam nti na maye din no eno nti na maye din a na me mpesa me bie ma no wakasa no because me hu ne se abrochira no wo ba na wa mesua bibi kura na wo sua nyansa eti me nim se aha nti se Ghana dia se ka me twe telephone asi manim 10 times a day but aha ye sua bibi ye sua nyansa bi efiri mu na wo Adwenepahene kwasi ampani jimi asami ba ye bloggers e frɛ ye awomo ne mi kunu kasa ye no se me kasa me bubodin a ade ebeche blogger bia wonimu nyansa wo ye nyansa ni bia frɛ na ya kyerɛkyerɛ asɛm nim e de ya kyerɛ wom
Adwenepahene eti se me ye wonua ba ena nkasabi wo haw ne amane social we arewo we abeto me wo Germany ha abra me ni me ku anya problem a na mani aya me ya na me nya depression na se bipolar Adwenepahene enti nkasabi ubegu mani ma asesa enka ubegu mani ma asesa na se me ku nim se me ye nipa bonefo a akasabi me kunu na adwen mu da ho wo ye be ma o ekwo ne me betena back Nyamin chia woka Adwenepahene. Nyankopon wonfa ewiase no me nyina fa ma wo ne wo yire baki. Wo dia wo wotie wo Adwenepahene dia wo wotie wotimi nya no eba be gu mi mani mase. Adwenepahene dia wo wotie a wo ye half yi wotimi gu mi mani mase. Adwenepahene half short man devil. Size 2, size 1, half shoe. Kwasia. One more the fake account to edi matem wa hanyina ya Adwenepahene ne yire beki no mo ye saade no. Mpacho obi afansha ni tirim. Omo fake account be 10 million. Omo na omo kire me say me nye fake account. It is a bloggers ni di matem a na me so me ye omo ase. But me kura me ntimi anye. Eti fake account di omo bebre. Me pa mo chop mon share na mon like mama because for person sign report me bi pa mo chop mon share ewiase wo nyonko da ne woda anya hwekura ne sabe me te Ghana na me nsira nsa na medi o anya hwekura ne me te Ghana na me koba eti se ne mababro chire Germany na se o house say aba beto me ni me kunu o problem aba beto me ni ntem a enti se na mani so ayje me ntanta na ya fa me tirim krom ha wo na sabe wo boa me wi wo boa me wi se wo oboa me kwa se bia me ho na ofa didi wo YouTube ni Facebook nya se bia o ma me sika bi o enya se bia o ma me sika bi o ana se nya se bia o ma me bibi ye bibi di se wanya bibi ama me o ana wanya shopping bia akra ama me o but mo ankasa mo nka no kre sika wo di wo me ho wo di bodamani tiye sika wo di wo me ho e wo Facebook eni YouTube enya nansan akra me kra me nim se sa Facebook wo kra yituaka sika wo di wo me ho e wo Facebook eni YouTube nya sika ketwa na se wo bisa se e dia na me ba pe na akra ketwa se bi wo ko school woni mu nyansan bia na se wo ka se bia me pe laptop a na ka ne boni akola na ye nka ye dia akra woni mu nyansan akra boni bia ni ne ho aden na Ghana fo mo kasa saa aden na Ghana fo ebinom ekasa saa mo fa ncha me ne me west ni because enyo bia no wagimi etesa Adwenepahene ne nabusuafo na akosua na wono nso ni hu sekatu te se bodam ni no akosua jimi na ne hu sakatu te se bodam ni no wan filia mamiu obi frefre me pa mo cho munjai me ye life me sra mo madawro ma me wie ya me frɛ mo me sra mo akosua jimi na ne ho sekatu a wo sresre wo frɛ we ye wo se we na ye boni di an akofrɛ o me pa cho metimi afa videos o we dia me sra metimi afa ono saa no pe ene wo ya na ne wa fa video no wa sopa wa de be chiri wanya sika kakra na ko betena UK so many years more than 20 years so getting to 20 years mo wi akosua ho bia ye o de betena life ne ho sekatu te se bodam ni mo hwa rig kra ye ebutu ni tiri so mo hwa akosua jimi mo hwa ne ho bodam ni mo hwa ne ho sekatu bia ye o de betena life sai nipa we nyina nim ni but asemunti na wa kamen sami ya asemunti na wa kamen sami ya na beki na wa pon ho sa Michael Jackson wu ye no on na ye de na didie no eja no Michael Jackson wo ya no wono na ye de na didie no ye di ja no woni nam afro shop to afro shops na what to lemovit ni tenovit ni tetini nyina mix no krekra de ya mix no e free Ghana and odi apon ho a ne ho stretch marks bebre ne no fo aye pacha tantan no no so di matem no so e di matem eye boni ben na maye aware ben na ntokwanim
aware ben ena ntokwanim aware ene mpratwe abusua ne nyina akoye se esene tekrema adamfo akra mo ye namfufuo mienu na mo nam eye danya dakode mo be kontokwa eye normal eti se bibi ba na se biota frache so wantimi amwa wo nua na ye hunani mase Yengunani masi, dada Fred ne fremi. Oh, sweet father, mpacho me fro sesia, papa, Mr. Why? Kwa siya sama kwa, Becky Michael Jackson. Wano kwa siya penny ben or say, ye Freddy say, ne natural color, kwa siya penny ben no. Becky Michael Jackson. Nanu pacha, nanu posinti, wankasa wano shun. Wanu mo du pacha, wukunsu wanu mo du pacha tantantan. Eti mo ya dana mo kisi mo. Wukunwano, mese so ye videos sa eya mo nkonko hwe. Anase ni previous videos na Adwenepahene mese mo nkonko hwe nanu. Nanu tantantan pose se ka apem. Ase etwa asei. Ase ni yire beki twe asei. Kwasia obi edi matem. Asam de eba me Nayas obi enemme me ntimi nka nkyira wo se me kabi na emom no waka kakra na watwa so trending issues de makwa ya Nayas ne de wo ye den ekofo adokra ye ka no ho asem ye ka wo bia ho asem na ma me ground mu nyina ha ye so mo nsem mu a Vivian je ye ka wo bia ho asem who am I but waka bi na watwa so wo be kan so a na wo de no kra no atu ba bi eda na wakan ye na wanya sunshira na wa Adwenepahene abesiwa aha na ni ti se petuo wotu se oni me kasa ye ni esukura oni me kasa more than 7 months wase me bo a womra bonten Adwenepahene me kasa sa anya more than 6 months e be more than 7 months na me kura me ba me kun na anu ikura how many months ni me sa ba fie May it is a calculating May crap till now how many months ni ena mimi free February na Adwenepahene won time nka me ne won kasaye me sister the all this of Africa chem say me mfra me ne won kasaye because hu hia me hu say wa mmoa me kwasia Becky 25 years or 26 years oni me chiri ba me ensa ena ye pe Becky 25 years wa yesa ma me panim wa ye pacha taga what one mo wa difufuo ni bankuna ena wotifie ni woji social ena wotifie ena woji social wonya adwuma wonko ba bia de onima ne se yatete ne yama so na obekwa akotobi ahye no ne ni kunkrase ni ba ma na de bia wo shine blink bobo no de bia no mo de flex wo Facebook kwasiafo emwama Adwenepahene kwasiampani abusuafo me sese sei no wo bibia wo bekwa Adwenepahene video wase no se wo di matama na se wo bomi audio wa mumisa ne questions say video audio si ya wo boi da ben last year November abra na me won social ni amanie mu a me nya bipolar ni depression nyame ene boa me na manfa duro anu manwu Nayas nko abro chire ba ko be ba me ba ye ma bre na nso nyame tiase ma bre na nso nyame otiase se nyame ntiase a nka me nsan ni me kun metena back wate adena wa Becky we jimisa na Becky Michael Jackson we jimisa na wontu kunofo esanse wankasa ho bon ho so wunya be ma bia anse upenti Adwenepahene na abefa ne sa na kanya onu na nka hwan na kanya onu a na nka hwan because no fo pacha wano pacha wuti kakra asa be ma wasa po ho Michael Jackson wonso a woto aye seminsem woto mia te seminsem wonso a wafu kakra etisanya Adwenepahene akatia we na abefa na hwan pa na abefa no enya Adwenepahene akatia pa we ya bosum enwura mu nipa we ya enya Adwenepahene we ya na abefa na hwan na abefa no hwan ba ana obepene se wa Adwenepahene wona ne ntena wona ne ntwempra Sami nkotia ade na wone nana prempe wone matamfofo akwa ye ba Nayas yemwa wonwie na wone matamfofo enye ba akokwa sia enye na ka minim sesa mo watamfo mo saa no mo watamfo
na prempe na mo ne chene kura no won kasa na tamfofo ne mo kwasiafo bi so se ade na Nayas your friend say wone wo mo akwakoye ba kwasiafo Nayas ye bo me ma mo nko awon Nayas me busuafo kura no me nya wo mo nko awon de ya wo me ye wiase nyina de ya eti I have every right say me kunu kura te ase say me ni obi abekasa obi abetimi afra me ene me yakasa because e bia na nipa ne be frɛ no na futu ana se ni nkran hye no e bia na be boa me daache eti wo adwenpahene wotimi bia wa no kasa ma me ni obi enkasa ame nko blogger bia show so ma me ni obi anya free nya me nchia woka Becky Michael Jackson nya me nchia woka wato hu fi wono fu pacha wo ba betena life antoma go a wo de hyehyehye wono fu ase nyina wo fu say enim wo fu say enim wo ba betena life na wa odentoma gwa hyehyɛ no no fo na sese ne ebe ye be happy kwasia ba wo de hwe wote wono wo di fufuo na mo hwese ne na brabo aye na nim tantanta ne tikakra kwasia wo wa fɛ ne me aboa bi na achi aboa bi awe wate me come 40 years me wo ntama enka wo beki nka me ba pani niu enka me ba pani niu kwasia aboa osono to foma na aboa bi atwama na wate nam ne kakra so no wate nam ne kakra so kwasia mpeni be so na okase God of Ernesto Poku is punishing you Ernesto Poku no na brabo na ode to wono no waka ne de awi wono wo samart second my womanizer kwasia ba be ma no twam ntini me mpese me ye no erade fa me bone chemi because o meka me nti erade fa me bone chemi abusuafo mo mfa nchemi eti wo beki no suanyansa na kire wo ko adwemfi hin no size 2 akatia no motie bi ba no na kire ni nyansa adwenpahene no onam left no kwasia wo adwenpahene wo homeda wo di wani nkosua homeda na prempe discount wa homeda wate February no na prempe eba Hamburg ena oni me granting interview wo ya so oni me be granting interview obi a menim na prempe mo kransa na me be hu no esansa me mpese me ye ungrateful to you nti me bo modia na me fra wo adwenpahene se na prempe se waba Hamburg enti no me panicho wa me pese me ne ye interview se metimi aye before then so maka kire wa sa wo ne nkasa ena so okay metimi akoye na metimi akoye bisa asema me ka kire na prempe ka kire na na me srew ma me nchi adwenpahene ne yere e wo show no so me srew wo ne nya fine wo ne omo nya fine nya hwe asema na prempe ka kire me se mate Nayas chia wom mate wo de meja bibia manaka but wo de day and night nyina na wo di boy natem once a boy ni so si wusu no se wo so kire wo nyansa won so kire wo nyansa ensuo etaya ponkyere ni a woje wo kwasia wo yede na prempe discount gina wo na wo akatia te se wo yede wo gina wo no mo a hwan na befa bodam ni kura mfa age beki na wa bodam na befa wo age beki na wa bodam na ene befa wo village boy like you adwenpahene krasini bema krasini me se wo bibia ni wono ma woni wo nadamfo ne ma me ni kunu benya sam a wo so be ka kire blogger kra hwehwa blogger papa na ka won sam kire no en sende audio anase fra adwenpahene ne nka bibia wo adwenpahene enti sa wo se me ne wo ka me kunu won sam sa time na me wo pensi mu a wo anka bi adenti na wo de won fa sa audio ne ma nyame nchia wo ka nyame won chia wo ka na won dome hu sa time na wo pesa wo de me come ma mema e wo Stuttgart ho no enka metiase a enka mawie ye ne mabrabo ne yewa ho sa time na wo pesa me ba Stuttgart ho no na wo de me ma mema no enka me ba ya enka mawie ye ne yewa ho e mema dodo se na wan kan kire me so ma fra wo so o mo pemi kwasia eti wo ma wani nje kura se chese Nayas ni kunu aka bom no mani age wo ma wani nye na sa wo mpaibo pa bia wo mfa ntaye kiri na daachi eme ya dansidie kese anana ka apese mi kunu wo bedi mi kunu turum wo fosa mi kunu yege etina nka opese nka one nam ho saa na bedi ni turum na kina mo amomeka ananka onfo ba we no gya no no wafa we no wagya na me so mafa ba ma we no magya na mafa we no magya na ka kina mo amo de aba betena se abeka me boa nanka apese mi kunu mema me ne nka mom nanka bedi ni turum because ebe kicha no aye pacha tantantan eti wo de amememfi bi na ya wo de ko ho eti nanka apese nka abedi mi kunu turum me boa nanka apese wo bedi mi kunu turum
ana ko ofo ba we no agya no afa we na me so ma fa be ma we no agya no afa we na tena mo amode abetena se aka me boa nyame ntwea wo ka Adwenepahene kurase ni sa wo so pa attention mema wo attention what's up attention mema wo attention say wo bia wo ye nyansani bia wo beba wo show so bia wo be hu sa wo agyimi wo ye kurase ni wo bia wo beba wo Adwenepahene wo show so bia no nipa no be hu sa wo agyimi na wo ye kurase ni wonni mu nyansa na yantete wo amfra busunyam because yet te wo fra busunyam a eka wo Adwenepahene ka don say hey Dabi sister ye wa komi nyina mitimi fa ne ya won kai na numu da sister na bre November ye nyina ye di adanse ye sister na bre eti mitimi fa de ma ye sister na say bibi kura sister na ha obi me kai na numu da na se sabe ta frache sempo se mi ko abepa cho December na se mi be fie ni nyina me yem hyehye me na so woni me kasa na me record e de ama on se bra we de wati wakonta se me mra fie nti we de wadawro ma ne nabusuafo nyina ne nuanom ne pa me cho se me mra fie eye bone eno kire se me important mi kunu otu oba be na nkopa nka onya me yo oba ben mi kunu otu we wo yo oba ben ena wo pa nka onya but wo hu bibi wo mimu wo hu se me ye nipa bonefo wati adana wo jimi sa adana wo suro se obeka mi kun asem adana wo suro afa de mi kun na wa wo blast no sopa no sa wonye no afa de na wo de mi kunu esi wono ma prezi no wo de wo kɔ to no nti sa wo yam hyehye me boa mi kunu de wo kɔ to no sa wo yam hyehye Adwenepahene me na wo di matamu gumani mase no abra mi kunu e de wo kɔ to no mi kro ya na mi ni mi kunu kasa ya me kro mi kunu pa ne chaw a wo kokɔ yiye efri ye frani se court wo mi kunu akoyi asem no but wo nkotwa mu sa wonim sa law wo krom ha menya wo hwe na sabi wo gumani mase e de mi audio so gumani mase sa wonim sa ha nte se Ghana Adwenepahene na won saka wo answer again na wo letter na na wo behu se wiase na hokwa krom ha loss wo ha pa sa wonim me ba ye no me ba krom ha se me experience ama benya nyina no mensua bibi kra me sua nyansa wom eno nti na February no me ba fie December February no ye problem sa ba ya eno nti na man kan kire wo bi a wo Adwenepahene mama mefre wan kan kire wo eti me ba bro kire no menya hwe nsua hwe kura no sabi me sua nyansa kakra wati wonum na fufufinu fufukusa womo ka fufuo na womo ka ne pacha bebre etu womo ntimi ye ni a na womo di ahye fridge ma na wakata so asiwo ade chi a na womo sankwan aguso na womo di eti fufukusa e na womo di fufu ade ahye so e na womo di ya eti jimina fufukusa ade ahye so e na Adwenepahene ne yere womo di hwa akora kecho no kro ma wo no twa womo pa akola no ho na akora no bekia e di Michael Jackson nkuni bi apo akora no ho na akora na ye horodo te se ayi beki enkuna wo de sra no wo de bia sra akora na apo akora no ho ama akora na ye horodo te se wo jai ne nsamato ho no aba be ka me masem Adwenepahene wo se wo me audio 1600 fa ni nyina abra but wo de ba na waka kire nyansafo ne se nyansafo we die eye November no last year November no time and Nayas call how ni social ni amanie ma no wotete no eye sa audios no na me bebo na me akasa de me ne Nayas kasa ye more than 6 months to 7 months nie me ne Nayas nkasa ye na wa kyerɛkyerɛ musa enyansafo bi na wo mo ba wo show no so no wo mbe kyerɛ wo nyansa wo mo ka mbeka nyansasɛm akyerɛ wo wate obia ho asem obia fie mensa wom obia de enye nanso obegyan ne de ato honom no aba be kan wo de ya eso de hye ne to nankasa nkasa de wo nwie yo de hye ne to na ya ne to pacha no wo hohoro nwie yo eso no wagyan no aba be kan wo de obegyan ne fie nsam ato aba be kan wo de kwasiafo na wo mudi matam wo ha nyina na ya Adwenepahene fake account ene ne kwasiafo ne bi ene wo mudi matam wo ha because and some na me kan ni kyerɛkyerɛm na obi ehun sɛ ye nyansasɛm sɛ me said you the baby I will deal with that person because me kunu na obɛware me no ohun sɛ me nyamum me kunu na nasafo na obɛware me no ohun sɛ me ye social media person me kunu na obɛware me no wonim sɛ ne yere na ya ase ne honyo
enti so obi di me so nkwase asama na kwase bia bekasa waware enti ni twa so ene ma bi wa men so na kwase mpani bi te wo na wodi watam gu anim ase wodi watam gu anim ase na wote ho din wonkasa se me said your beye bia I will deal with that person binya mumo sa me nkasa ya na bia na makwa adwuma ba mabre enti na maye din sa me nkasa ya na bia na mabre cause me kwa ba na nya easy me kwa ba pe na mabre ni nyina ye experience na bia more experience me pe ne sa cause experience abrabom experience die unya bi wa hanu wanya bi wa hanu wanya bi wa hanu wanya bi wa ye good shouting nti abrochefo na mo pa adwuma na nyansafo no mabre nyame nhira mo nyame nka mo ho sa na enya easy abrochire ya betetewa chese bosomi beso na osika nyina asa enti se wanya wo ba nyansani bi an pa adwuma an support wa obeden we live ana wanya be ma nyansani bi an support wa a wo pa adwuma an support wa a wo chese wo dwi nipa ho an support wa obeye den nyame nhira abrochirefo nyina mabre enya easy kana fo ayi wo Ghana ya yenya abotre ma wom because enya easy say ye wa ha omo wa ha ne ye wo ho a omo ka bibia ye nte ase ye abrochire enya easy sa enya easy kra ni bi enya easy but wutimi mmia wani na wutintim na wugina na wunya oba nyansani gina wachi a na wunya be ma nyansani gina wachi a you succeed no matter what tinyankopon hira abrochirefo nyina ba bia anya Germany fo nko a abrochirefo ba bia wo bibia wo nim nyansa no kita akoma panyame hira wo mu nyina enti wo wura na diabetes atena ne so na ne kote ayese straw no wono de asem no sani obegu manim ase obekasa no maye din because asem no wo mransem tina maye din no ne kote se straw na kwasi ampani bi na wono so woyi tire wo hamburg ha no wono de wontwe no so meba no so enche bia kwasi ampani na woyi tire wo hamburg ha no maame na woyi tire wo ne shop no maame na a very respectful woman eno ntina asema ye din na me di mani ato no but enche bia meba no so enche bia meba no so enti beke kwasi ya mutimi fra me Nayas ashawo na sanya mitimi bo ashawo di anka be champion because me ho ofeche ho enti sami ya ashawa bitimi nya bibi free mu nko ade anka ye but enhranka nyankopon sa mete Ghana ma mo ashawo but mitimi hwe me nuanom nyina school enti nam se adwempan ni nko me fie no nko bisa no woni mo bia na wo friend na koa ene social media bafofofo me minya sikani minda sikam minya sikani fasha utirim Nayas nya sikani Nayas nda sikam nanso Nayas eni adene awotimi bone homoden ebi kitamia kakra bia mitimi di support mebusuafo etiminya kwasia enti ansa na wo beka wo bi ho asem no tenase na dwe ho ansa na waka the social media no abafo I'm talking out of pains. Social media na abafo fo because ye chiaka wo ho etu obi ani mo bi asem obi kra na oba beka obi ho asem acha wa wo misa na wa start na wo attack nipa no wo de wa attack na wie kra wa kan kakra nkatwa so na nipa na o attack you personal to say you want what personal issues aden e di asem Adwenepahene sani wo wutie ya wo ho tan Adwenepahene wo ho tan Adwenepahene ho nya kono ba kokura na enye beki jimi we en wo bedi wachi Adwenepahene wo wutuwe wo ba be pa na wo bedi wachi na saa ba ne kura bedi wachi Adwenepahene nti wo beki isiu enti beki no nti wo timi kisi wo timi efi wa no ade wo wano so mumye no nyina ma no pacha nti eboma na ye pacha Eja Romeo, Alpha Romeo abaha. Me pacho keep Adwenepahene audios ni nyina ama me. Alpha Romeo. Alpha Romeo no aba no no wo sere no. Alpha Romeo. Yen se nipa. Yen wu nipa ni mase. Esanse yen ni mpanifuo bi ne nam. Yen ni munkofo, enipa bi respect yen. Enti yen fo bi anu masem audio bi emma bonten. Law nsusu wo Germany kurom ha. Na wodi obi enu masam wo ba abontin wo be ye den
sebe ta frache na nipa no kra ne wadi nkomo afa Romeo Israel na mi Israel keep ni nyina mame because ye koye answer again na omu behia answer again no ye koye report a omu behia nti keep mame na obi se me num nsuo me pa cho you mame num nsuo me da ase ame num nsuo e fa nsuo ano ame num nsuo obi se me num nsuo mate ame num nsuo nyame nhire nipa wo kan nipa na hu se sukom de me ame num nsuo Manum nsuo. Nyame nsia nipa kro ka kire me se me num nsuo. Manum nsuo. Me da nipa na sepa manum nsuo ni. Adwempa he ho tan as a house boy. Adwempa he ne ho tan. Emema nyina momfa nche me wate. Momfa nche me se me di munyonko be matem. Ememe nyina momfa nche me na mma nyina so momfa nche me se me di munyonko wonim se me ntesa but nsuo taya ponkyere ne awoje wo boy ye di matama ye too much so wonim wo ye obi ade na se nipa ne se wo mfiwa enkyere se nipa ne suro wo but e bia na ade bia wa ya ma obi pen ana se obuo bia nipa e wo de maw enu ntia ena mi di kan ka se Nyankopon wo de papa ne bone ne wo de judge nipa tuntum ni fita en wo de judge nipa enu tina na mintimi nkasa no ena krom ha ye mfa mra nso nkyere ye nsem kwasia be ma na wote wo so ye nkrata ahen no etu wonim se de wo ye no ye betinya ye nan sa agen wonim se de wo ye no ye betinya ye no an sa agen ye betinya report no adwempa he kwasia wo ya life na nkofo be guso na wo omo ye na more fire no mo sending stars na eja boso so a wodi bi be kwa tuatua ni bills na won hia nyansa no wo jimi woti abroche se wanye Facebook live ama ye ntua wo ka na se YouTuber wonidi ana wo ntuatua wo bills wajimi papa adwempa hene wajimi papa we na sori otu nkofo afo no wajimi pa ena afa wo san ka asa de obema woni mi madwumam adwempa hene wajimi o sa wantimi pa na wonim se mini old burger na tiana enti na wonim se mini hwe wajimi papa adwempa hene wajimi o enti wadwen yo sa time na wonim se me visa ewu didada no enti egusu a ewu an egusu wu adwempa hene wajimi sa enti nka me ne be ma ne tene me ma ne mwa me na kina mo amonsa medi natem meboa enti me wo betwa me matum makɔwi ade ana makɔko nipa ana makɔyo obi bɔne yɛse German fo no magimi te sɛ wo adwempa he na ana aye pai wo firi duam nsuo sinsu yɛkɔgye wo firi bosom so no wo fo so magimi te sɛ wo adwempa he ne wo ho kroma na omo de law na yɛ adwuma mu omo mfa ho de wo beba be catch omo de law na omo de adwuma wo kroma me se kroma me ba ya me nsua ahwe kora me sua bibi me sua nyansa ewo me akasa me experience adwempa he ne wagimi too much me say wo ba 10 times me ba 10 times wo ba 100 times me ba 100 times na mo me pesa me catch o say wo se me audios ni ye 1666 aboni nyina na wo boni nyina so anyansafo na wo mo be ba betie wo no wo be bisa wo be throw challenge ni questions ama wo show ni so wona me kasa ye how many months ni ye adwempa he ne wona me kasa ye no how many months ni ye more than 6 months to 7 months wona me akasa what's mano ne kasa enti say na mo beboa wo bi na ade be kina mo begu nipa na nim ase de ne nyame be twia wo mu nyina mo ka say na mo beboa wo bi na ade be kina mo begu nipa na nim ase nyame be twia mu nyina mo ka dwempa he wo ye selfish nyame be twia mu nyina mo ka wona wo yire shayi your friend is Becky Michael Jackson nyame be twia mu nyina mo ka na wo san so di me maame ata wo se me ba no ne me maame ena se wo ye so Nyankopon twia wa wofuo nyina ne wonsiwo no mu nyina aka
Nyankopon won chia was ene we won su ni mu nyina wabusuafo nyina won do medum yo mu nyina me ni wo manum pepe kwasia na wo me baga no kra wo na wo mfere no wo ne kasa wo telephone so kra wo mfere me ba no wo mfere no sorry abusuafo nyame ntua mo kawate adwenpahene kwasia eya na afo se jema mi suro won mi po bi asuro na manko suro bloggers atitrufo no bloggers akesifo no akesifo bloggers na me na yas no me ba mi di anim no no mu wo mu no manya obia nkosuro no ana manya obia nkosuro wom se wo adwenpahene na won se why useless useless because bloggers na nyansafo bloggers no omuni hu time na o ma post videos ana ya won hwe won se ya no why useless bloggers nyansafo no brochirefo no ye de yes omo de tete to omo stress so wa ha sei no sa bloggers nyansafo no wo bia ni ho no ma wo why video wa wafa de obefa nso so a wo fa na wa kanyansasem wo tie wo wanu masem na wa kanyansasem e de a kire wo de obefa wo video nso a wo fa na won kasa wanu masem no de a jeje what Jimmy too much adwenpan what Jimmy do just a Ghana de hypocrisy ni ahoja ni anentitwa enti se nipa na ekoso kra na eyemo ya Ghana hypocrisy eni anentitwa ni ahoya ni pesenim kunya usade ande enti just nipa na ekoso kra na eyemo ya enti menimi kunu ka bo mu keke no eno na eyemo ya no menimi kun ka bo mu keke hwe dia to mi kura na sabiota frache wo bi ye me bone kura no hwe sa ne amoka ye enti menimi kun aka bo mu no mani nye enti sana ya sa ni ji a mani nye metesa bloggers fo ni bebre ni adwenpan na nkasa se dia kuo mu kura ni se menimi kun eye video wa na mi post ya na ehwom hwe sa na omonso mo te yeso om se ye sa wo mu ntimi kura ntena se adwenpan ne wajimi papa what Jimmy ebusia for me sisa mo be subscribe to obi YouTube channel mon konko subscribe to me Nayas me YouTube channel Nayas 1 TV eno na de Nayas adult show guo awo bebe na wetie bi wakotie tie nsem eguo bi na de ato ho to so na where you kun style and na where you yere style where you get style eno na hia ena masa start ya brochire nkomo me to me YouTube no me fa nkoka wo bia ho asem because asamba ye frame me quarter minti nka enti me tuwe me YouTube ho me nkoka wo bia ho asem wo ho me Facebook ho me nkoka wo bia ho asem wo ho age se wa provoke me because we asene na ho kwa no me ye wo ho wo ho yare ye wo ho wo ha wo ho amane ye wo ho ye wo abusua aye frimu etu wo kan wo bia asem no anka ne ya enipa no wo hwe ne ya wo tsena ne dem ana wo jine ho anadwo de obeka bi ebedi wachi wo kan wo bi ho asem na wan hu ne kan wan kan ne ya se nipa ne de jaw etsena ne dem a ana so menstruate a no tsena form a de obeka bi ebedi wachi wo nkwan de nyina se wo yo bia de a eya na se nipa no so yo ba na se dru anadwo na wo menstruate 3 days na what snap for more the yaw e kan bibia e bedi wachi ewiase wo bia wo abusua wo frimo wo bia e wo abusua wo frimo etiade bia wo ye de ese wo ye careful wo bia e wo abusua wo frimo kwasi ampani be no say Nayas Becky is beautiful than you 25 years now why yes no 25 years now why yes no ene me 40 years akakra na menya no Becky won fechen me won ene wani no etesi so Becky Michael Jackson won fechen me dia ene wani no kunadu ose hwan no wani no etesi so Michael Jackson won fechen me won na wa hu me da me won nya fe kura masa ye de ma 30 gina ho no ma de twotwo wo kura no ye betwusu me what wasia si asoma mo me yi na sia mo fa mo jimi nko no ho a wate emmoa ejimifo mo na mo nkanya nsasa mo nkira adwenpahene ne yiri Becky Michael Jackson na mo aba ha no mo fa mo jimi nko to no ho a ahoya ayemo se pante hyemo ahoya ayemo se pampers ahoya ayemo se pad ahoya ayemo se ahohoro ahoya ayemo se toilet ahoya ayemo se menses emmoa
Ghana de wo bi koswa instead of ombe buo nipa no wo mo nipa no de bia wo hwehwe ni nuadamfo de bia wo hwehwe ni nuadamfo mo jare wa mo jale ana enipa ben no beba beka ode ni nsa besi ni bo akasa me wone me anante na me makoka ne ho nsem wo baabi da ana wone me anante na me ma ye ne bone da mimi ni sa adaje no because me koka ho asem ye frame ya mitimi nyi me ho ano ena me nye ungrateful me ye grateful me nye ungrateful enti me ni obi di agora me nsai sa nipa no me appreciate no but adwenpahene no wajimi ena me kire ni nyansa mo hu se me mabedi adwenpahene atem one no starting say wo di matem since last month no ena starting say wo di matem na mo de se nipa ne ya dia wo ya na se nipa kasada kwa mo se wonye sana Nayas wo bia sorry a na wo di matem wo bia sorry a na wo di matem no eno de eyamo de mani age because hypocrisy ayam say ma ashamu atare adwenpahene si egu nanum nyina pro adwenpahene ni si egu nanum nyina pro bakin so si egu nanum nyina anye enti wo mu di hia saa na chesa ye combined no ano no enti san kwasiafo we wo mu be den no matufo wo mu be ye den e no matufo ama wankasa siuye wa abrabom enkanyami ana mi hu nyansa ena mi kutu me fo ena mi tie ye se da bi be ma ne pesa boy we me ne be kasa biem ti me ntwe me ho a enka adwenpahene we adwenfi we enka de ode me betum no eko no abesesa mema na mame no wi anu wagu manim ase adwenpahene nyame be chia wo ka wo fi abosom wo fi abosom omo ne mi fi abosom ebebom eku adiwunya kwasia wano no betina Facebook isu a enka mo send me stars ye mo send me stars na menye mo send me stars na menye mo send 100 stars mra 90 stars mra 200 stars mra kwasia mpani ekom blogger ena TikTok no so abafo TikTok no eno so abafo enti kwasia mpani bia no waso ni phone esansa bro chire ha data no se 20 o se 10 o se 5 o na abeto abosome ne de obeto na abeto nti na stress no ahye ye ma ewa hanti no wo bia fa TikTok no edisi nanima na wo kan kwasiasem fa Nayas ho because Nayas asem aba wo bia ka bi Nayas asem aba wo bia ka bi TikTok no ayafo TikTok no ye tua sika wo ho no nso nti na wo send flowers o se stars na no so ye tua sika ni nti aya fofofofo se de wo bi yare kra na ye de na beto wo bi wu kra na ye de na beto wo bi ko amane am kra na ye de na beto social media no abrofo no wo mo de yade papa o abrofo no social media no wo mo de yade papa ye Ghana fo ne de dakefo de jimi ahye bi no moma enti social media no ya sai no ye guso sai no Nana prempe discount nana prempe waba betina ni show so ese nya boyi kanyansasem hwese nya boyi ato ne boase ekyekya nim kanyansasem Sami TV no munyina ese na om kanyansasem ene mi senior bloggers ya nran so na ne nsami bo munyina wa mudin GH page num Zion num Oyinba media num my channel num Safwa media num chese North Africa num chese mbo mudin kura mintimi mbo wie one Ghana num chese nyan Safwa bloggers discount na prempe num Sami TV num Sabato num wamu kanyan sasama wamu sa akwasi asem we yeso ade ya ne se wudi obi ate wo gu nipa nanim ase nanso bloggers akese MPK ade ya pa wo wiase no ye media na ye wo so ade ya pa no se wo gu ni ananim ase wonya ya nka bloggers ni nyina befa na obi amfa na wo bi amfa ade ya no so mo nyina PK na meka se ye no obi amfa wo kwase ampani adwenpahene we obi amfa ho nta ya na wo ren ho Becky Michael Jackson
Adwenepahene gay boy. Sa wo se me ya hyawo, me ya hyawo, Oba bia ya hyawo, nti Sa wo de wo wesa no ahyawo, nti me ya hyawo nti me kunu asa gye me back no, na kyese me wani monyam. Na kyese me so wo mfaso. Na kyese me ye so proud of myself cry. What I say? Na kyese me timi yi me kun styles wo mpahwe ye. Gay boy like you. Gay boy like you. Gay boy. Kwasia sho wonu wo ya bia a wo sa di kodi gay fu achi. Na gay fu anu kura de bi ye gay enya de papa wo mo na wo wutu e gay won be fa free. Wo wutu e gay won be fa free no wo mo fa kura won be sa de plasters atitale wo manim. Kwasia Adwenepahene half eni pe fini pa funi patan tan sa no. Eni pe fini pa funi patan tan ti sa Adwenepahene. Ni si aguna no nyina pro na no pose te se pompo na no tantan na nim tantan na nim se gotamu nipa na nim se bola so nipa ana akosu agimi ni so de wono no me ho hia no enti wotimi ye me ho videos ebe ye 1000 a day akosu agimi na enhranka nyankopon se Ghana fo no enyansafo wom enti me ho sesese ni bebre na entie no me ho sesese no bebre na entie no aden na ebinum agimi saa aden ena ebinum agimi saa eti dia Nayas me ba bro kira ma ba be fam yi Nayas nko abro kira me ba ye eye nsosho ne amane eto se ne be ya nyankop na me de wo fa bibi mu o wo de wo fa bibim na wa hyawo din na wa hyawo animonyam eti dia to mi Adwenepahene eti November no audios ni nyina no wonim wagimi o boni nyina mi kunu bese minim say audio audios fufuro kra na wobo na sa November audios na wobo November na me wo ha oni amane mu a mi wu a mi nya bipolar ni depression ne ye friend say me no madu awu no na chese sa na wo ni mi siri ni nyina no na wo kumi kakra eti nka mi ye mistake na me nsu nyansa na ye friend say Stuttgart wo no wo ka kire me say wo be ma me mema wo ho no e ka me ba ye dia nka me dia nka ma wie ya no Eka mewie ya no. Eka mewie ya no. Eti na mo dada me ne yire no ekuma ye bra ekuma bra ne ye ntwa wo interview ekuma bra wo ba ha de memma wa ha ye be ma wo bi kwasia Adwenepahene mi wo wabusua manka wani nye time a wo ne me kasa no wo nsa na wo ye proud of me wo frɛ me na me piki kura no wani age once now we are proud of me. Me wo wabusua man ko ani nye. Hey. So wonya wo bat se me eda wachi a enka wani nye. Ah? Wedi fufufin o se fufufin se fufu a. Sorry abusua for me no nsuo we ti na me gas no. Mo fa nche me pa. Wedi fufu a dia cheso a fufufin no wedi ada na adwen na toche. Fufu ade ache so ena wadi saa nti na adwen no atoche wati ye babro kire ebesua nyansa ye besua bibi edi kofie kwasie yi wo yire na ne ho fi ni kura no so wo house girl wo ho wo yire beki na ne ho fi tantantan no kura wo so wo house girl wo kwa Ghana wankwankodi ye friend say beki akura no ne ti wankwankodi no akola na beki ene nete no wankwankodi no na wo ye kase ye ka won sama wo Adwenepahene wo fo so bi animu asem wo ho Adwenepahene wo fo so bi animu asem wo ho wo starting with social media na wo kwa afro shop wo ye adwuma no wa video wo kwa afro shop anu wa video eno na nka nkofo ohwe ye hu ya ne se wo di aba bedane blogging na wo ye esansa wanje nimdie Amfen free bloggers akasie ya wo Ghana ni abrochire hei wanje nimdie emfiri wo mo honti no so wo nkwase asama wudi wo social media ne so esanse kakra ye de be maw bosome so a YouTube sika wo beje na waje Facebook de kakra ne nti wo nwanim gwase a wugu nipa na me ka tro me manim gwase e minkunim die o manim gwase e ye minkunim die so wonimu a ene me ka tro
Senya mi nkunim die anka mi kun ne mentina da me manim guase eye mi nkunim die Empress gift yo say dia na yamfa anye no e dia na yamfa anye no na so na she's proud of herself e dia na Obapa Christy yamfa anye no Obapa Christy dia na yamfa anye no na so na o move on die nyame ehira no wo sefo ne bonsam wonti min se no me you can never let me down. You can never destroy me. Wo be ye de wo be ye. Wo bonefo ne de wo be ye. But o was sun spirit be a wo di wachi a wo de wo koba. Someone him say wiase wo bia wo spirit edi na chi. Nyankopon amma wo bia spirit ne bofo a wo bo ne ho ban. Eti me bofo a wo bo me ho ban no. Wonim se bone bia ni makomem. Ana wonim se mo me ba mo no so ma anya mo bone da. Ana nana prempa discount nka mo ho asem bone da. Na sabi nko be ye me interview no kra no enka me ka kire ni se won me nchia wo no ne won kasa no kwan kan kire me se mate sister. Enko nkasa da. Wati na wo de wo be say nipa sa me se audios ni nyina boni nyina na nyansafo no mbeba wo platform ne so no wo nyina be true questions pa no mbe true di ama wo boni nyina na wo bowi a enra na wo so bowi a wo be delete afri phone no so and delete because answer again ne de enche won sa be kan wo letter enche bia won sa be kan wo letter e wo Stuttgart so nim say ye ni mo address me boa enti enche bia nto wo ye wi and delete ma ne nka wo phone no so wati we ye a maninka wo phone no so sa time no so na police for no so nim say me ni me kunu so wo problem to ye a maninka phone no so wati kwasia jimi adwempan ne kwasia jimi a wo shempaboa size 2 wo shempaboa size 1.5 adwempan ne akatia te sawo adwempan ne nipa nsamu te sawo adwempan ne nipa fun bi te sawo adwempan ne wano pose sa wo yire che apim wo yire che na ade che so na sa wo di wi a na sa won sa homache sa wo kodi wo yire wi a na wo de won sa fa ayi kwata ho na de fa wano ho a won sa ne ye bon wo no kwasia wati wono kura wo ye proud of her Becky ni che kan won sa ntina be ma bi entimi mfa no me eno kire se me yo ba mu a me Nayas me obemua me se me kunu ti me do me say ya na che se me obemua wo yere ne twa kan ti so onya ba ma bia wo nya wiase mema nyina so onya ba ma bia antena no ho se wo nko a akatia te se wo akatia ete se wo eni papa che se eni ntientia foi a che se me ya se ba ko afrim me ya se ba ko afrim adwenpahene wei e wo hono mama owu amfa na nko ama ni patietiefo ye je omugigi yani owu aba be fa nko adwenfihene wei e wo hono ama owu antimi amefa de anko ama baba spirit owu aba be fa nko sabato mi pacho mate pa brapani mate medase na mi nhira o meja isesi a yakopon nhira wo bibia me domo pa munim say Nayas me domo and I really respect obi bia wo ba me platform so nyankopon kwaso nhira mo ommo mo ho ban de me hia ne se me nti se me fan bi ewu nyame ma ne mpare yen nyame omma yen kwatenten ene ahodene me sra mo momfa mpaibo pa entai yachi momfa mpaibo pa entai me ni me kunu achi me sra mo me pa mo cho me sra mo ba bia ni hono mo adwo bebiere wusu wudwane akwa de obekokora de na nye eti mesremu fansfo me kora de me mfremu fansfo because me nya obiya fans me nsin obiya munyina moye menuanom mabusuafo moye mabusuafo eno nti era mutimi tumefo mutimi cheche me re na afo senka nsema to me since last year November enya mo anka me wuye ka me wanu maduro kura chese ka me nya depression ma anu maduro enwu kura anka me nya depression nanso esansa mo mpaibo pa mo nkran hye mo afutuo ene mo awerɛ chichire nti me da so te ase yakopon hyira mo
nyame won hramu eto da na eye nkofo wanwa mi anka sekra na emi wanwa se wo haw ni amane we nyina no still mi gusu da so te ase na che se min seye ena ya na me dwen ho a min te ase no eno so na ya na eku wo mo no ena ya na omhu mi na omho hyehye wo mo no because omunya ya anka na ya sa ye basa me so amenya ahomaso me tuwe me ye che se me ye down to earth emo bia je se bia de opeso okan kwase asem ena me nso ansa na obe nso obi like me responded to obi na nipa na jemade amade na kome ho ache asema hwedi nipa ni nyai ena me ba be kasa eti nyankopon hira obi bia na monka nkyra Adwenepahene se maame ye bo asiedu so maame ye bo asiedu wonya no kura so obefa no woni fie ho house boy krampa enka wobedda nyame ase enka wobedda nyame ase pa na ene nkane no a maame ye bo asiedu na wo ye TV so adwuma multimedia adwuma na na se UTV adwuma na maame no obia no obetimi no na Kristo nti ena bibia no wo ye din no ene Kristo nti ena bibia no wo ye din no maame ye bo asiedu audio wa abebo ye no wankasa wonso wagu wankasa ho ani ase wankasa wa expose ho big time crossing ni be matse wo crossing ni nipa mun samu enipa mun samu size 2 half enipa nkola ntientie for yo monam wo nyina akra no wo mutimi kra esempaboa 39 ni 38 onko ade size 2 size 1.5. Okay, video ni akohwa ba no wa utimi hu se eye Nayas ni bo afuye pa de wi a wo si tuma na ya Adwenepahene na nya asem keto akra nti abusua meme de afuto kaka me ba Nayas ne se waware beef sem wo Facebook no enya ade beboa no enti se obetimi aforget santo kori ni wetwa bibia so a enu mu beboa no danse obeso so ntokwa no so ama eye Adwenepahene ede some audios bi a ensem fata ana ebegu na anim asa ba abonten enti meme de afuto kaka me de bema na me de bema Nayas na me ken enti abusua also wadwenkyira na wofuto bi a wo ede ma Nayas na asa Adwenepahene no mesese comment section na wasi ho no obe drop comment na wo kama pa ede amame enti abusua ahana me do base but answer na ebe kono me share subscribe button na hu hia me pa ani dima miaso mame umiaso a be ona wonche no miaso kama pa yakopon sha asa wo beye na afi wa like video no comment say dem kan na no drop na me hu so adwenkyere se ntokwa na beef e koso o montem no eye ana se nye wo so adwenkyere a wo bia no na wo de ato mame nti abusua ha Insight GHTV Macrao.